Extension. Maame nkɔ ahoma no so na ne Joshua Pia, URO, University Relations Officer, Kumasi Technical University ntwetwe nkɔmmɔ. Mr. Joshua Pia, good morning. Good morning, mepakyɛw. Nyame adom. Okay. Mo de krataa ba abɔnten a mokyerɛ nea ɛsiiɛ. Yɛakenkan bi akyerɛ Ghana man nyinaa. Na sesia no, agyinaeɛ bɛn na moasie sukuu nkwadaa no 648 no? Gyinaeɛ no akɔsi sɛ wɔn mo twerɛ anaasɛ wɔn anregister nti no, deferment no ara na ɛbɛba soɔ. Wada Roma, yɛtie. Mepakyɛw, good morning. Na mekyerɛ tiefoɔ so nyinaa. Mepakyɛw, me din ɛyɛ Act Joshua Pia, Acting University Relations Officer. Acting University, okay. Me boss ni hɔ na me act. No problem, go ahead. Yes. Mepakyɛw, deɛ ɛwɔ mu ne sɛ deferment no deɛ, university no egyina sɛ ɔmo defer na akwanya wɔ hɔ ma ɔmo the next academic year sɛ ɔmo mmɛtoa so. Yɛn nsake obiara mfiri school no. Mepakyɛw, saa na teɛ. Akyerɛ sɛ ɛyɛ fees sɛm anaa? Ɛyɛ registration. Na mpakyɛw, registration no, sɛ ɛno nko anante? Ɛno nko anante deɛ, obi wɔ hɔ a wotua ne fee sɛ wotua ɛyi first semester, wotua ne nyinaa, second semester sɛ wontua fee biara. Nti na meka sɛ ɛyɛ registration. Sɛ ɔka ne fee a, asɛ wotua first semester, ɔsɛ asa bɛtua second semester. Sɛ wotua ne nyinaa first semester, ɛyɛ first semester wotua fees nyinaa, second semester wɔ sɛ register. Na kyerɛ sɛ ebi mu fees akam? Mepakyɛw, sɛ? Ebi mu fees akam first semester no. Ɛkyɛ first semester no, school no ma akonya sɛ ɛnyɛ obiara na obetumi atua ne nyinaa at a go. Nti no, sɛ otumi tua 60% a, na waregister first semester, second semester na obetua deɛ aka na waregister. Ba ɛnyɛ meka sɛ ɛnyɛ fees mu pɛ sɛ obi wɔ hɔ a wotua ne nyinaa so waregister, ɛno so wɔ hɔ. Nti na mekyerɛ sɛ wei akɔyɛ registration. Sɛ wotuaeɛ na waregister a, ɛyɛ the same thing. Ɛna afei na wɔkɔtua wo fee, ɛna afei na wɔregister so a, it's the same thing. Nti we are looking at the registration itself. And the figure as I have here is 648 students. Yes. Spanning from all departments. Yes, from all departments. Na ɛkwanya biara ni hɔ bio ma wɔn mo? Nyame anim, yɛma ɔmo extension from 29th May. Yɛama ɔmo extension saa six times. Yɛama ɔmo notice ne yɛasɛne wɔ SMS. Ɛna deɛ ɛwɔ mu ne sɛ registration wei no, ɛnyɛ biometric na akasɛ firi wo fie na fa nsa bɛto wo computer so wɔ sukuu mu ha. Wote wo fie koraa, wobɛtumi ayɛ wo portal no so wɔ phone so. Wowɔ Walewale, wowɔ hemfa, wowɔ ho, wo deɛ ne sɛ kɔɔ portal no. Once a woatua wo fees, woyɛ in good standing with the university no, kɔɔ portal no na click registration, click registration no, ɛno ano wawie. Nti sisi a no, Nyame adom, week yi a so wɔn wie exams. Nti no, school no mpɛ sɛ mɛka sɛ yɛasaake mo. Nti na wɔn se mo ndefer na mo abatoa so the next academic year. Okay, so it's us to say we are ready dear. Nka obi wɔ bi a na ɔnyɛ ready, ɔmpɛ sɛ ɔbɛtoa so. Mepakyɛw, sɛ? Mese na kyerɛ sɛ akwanya no aba sɛ if you are ready a, defer and come next term and continue. Yes, that is it. Okay. Mr. Joshua Pia, mɛdɔ ase.